na yama wakwaba na yaka wo say ade akye bia aha SOMPA 101.1 FM dwumadie no ye ade akye abia na ade akye ade bi akye a emu nsem ena yede ema wo enti ade kyen emu nsem ena yede eba ensem bebre ewo ade kyen mu a yede eba na wotwe ahyase adwuma yeda edikan eye enne asra na apro no kire se enne ye nafua enso ewo kuta won sabosome no emu ba bia wo bia anidie kwan so yama wachen ye gie di se onyame adomti na wotwe weekend na eye na nso sede etie bia boto no munya kora mpo a wo wonkwa ho de nko ade awurade no wadi ni ye efise obi hye mortuary obi hye prison obi hye amane bi mu se owo akwanya owo ene ya nka ebe sombo ede amano echen sika ene dwete enti misrew anopai baabi awo bia ma wani nye awurade mu na keka ho na da awurade ase na se awurade se oma wadi firi a na ufiri no enso aba emfa emao maka ne sa mawie no midin ede OWOAHENE ACHEAMPONG ade akye bia na ade akye no ye som ewo SOMPA 101.1 FM DJ Kennedy ye ko Facebook no so wadaroma wani die mu se wo ko Facebook no so a na wa like ye page no wa beka abusua no ho na wadi ye chi ewo ho abrebia ye de video to ho no ma na wo so wache wapia video na tiko e de ama unuanom na wo namfofo nyina na wo mo atimi ehunu saa na YouTube no so etie YouTube no eye SOMPA 101.1 na afe waba abeka abusua no eho anopei enche yafutusam eba yewie futusam na nkomo ne nkita hode bebre ewo ho enma ye de bema no nsia bo a ye beko eye fikesiem SOMPA 106.5 FM na yakwa akofa anopa no nsia kasebo ye de abrel yewie no nsia kasebo na ye besan aba na ya bedi dwa kakra eno achi ye beko biem na yakwa akofa Ghana Today no ye said ya Ghana maimutie edemau enedai said ya wo electoral area hotie said ya wo ntamu hotie said ya takwatie said ya Ghana tie ye ka amanyosem ye ka esomsem ye ka asem bia edempuntuo ebeba yasetena emu ya twempanifo adwene siso obi kura na aye bibi na se esombo edemfaso bebre nipa dodo no a yetimi ka ho asem ewo Ghana Today eso 0260 1960 0260 1960 wada Roma na wafre na wachere wadwen boko gidigidi bi anim enye dede gidigidi na kire se unim radio anase sorry unim radio so kasa eno ane se obekọ no boko nyansa ewo wasem a wo kan mu no eno ena yede eye adwuma abusuafo anopei maka no sa mawie no na ene yemfa asedama 21st clinic wo mo se enei wo matena se wo mo ye adwuma nkrabata dunum ni nyina wo mo ye adwuma ewo mu ene anopei ente wo ye wo niam nyina wie a na watum nika kọ okwa doctor fo no behwew ama wanya wayaresa o takwade a utia yeye Roman stores no hwe animu Dr. Augustine Sister Angela ene adwumayefo aka nyina omode obuo ni nimde ene behia wo kwan na afi yasaw yade yesa yade bia wo 21st clinic ema yade mema yade mpani yade mofra yade yesa ni nyina na yade pa ya gidin wo na yaresem na boye din a ebata ho obuni beka se eye brand no eye sciatica entinimu entinimu yade sa entini no sciatica nerve no efiru sisi achi fa wo sire mu ho a eho techema eya mesrew anopei tumnika na kọ eye 21st clinic na yenye waduro na wankasa obedi ho adanse yenkrobata dunu ni nyina free call center number 0540 311 0540 311 na wafre omo. On that note, yemfa anopay our word of motivation for your learning. Na anopay yafutu sama medi bie enede ya no ede ama no. Matro matudin say cherish your freedom. Ma
wo fa ahodi a wo no mane nsombo emma wo ma fa ahodi a wo no ensombo emfa emma wo eno ne na wotwi afutu sem a yede bie ano se be ya ene wu pia kwa adwuman ade bia wo ye obedi kan adwene wo fa ahodi ho first ansana watu anamon bia ewo se utuo freedom a priceless gift a chede bi onyamede ache nipa sika ntimi nto ahode bia no ebetimi atofa ahode eno nti se anopei wo fa ahode a mane nsombo emfa mawo na ya hweye se wobebo sa fa ahode no ho eban se wo fa ahode a wunya nkwatenten wunya asondwe utimi da edwen esodaye esusu se ade we na mepesa me ya ebe mama brabo etimi etu empon abakosem kire se nipa bebre wo must spend millions of cedis just to protect omo freedom enti anopei se ye ka asomdwe ho asem de akere wa ana ye ka fa ahode ho asem de akere wa manenya wasem hia efi se fa ahode ne boa din o nanso yemfa sika ena eto da bia se wo fa ahode a wo ade nyina se wo fa ahode a wo ade nyina enti ma wo fa ahode ho ehia wo ko store so a unya bi na wato ya ade bia wo de na nyamede ama wo no hwe na boho ban se won call police station da se won call prison da unhunu emfaso a ewo fa ahode so na ada wobekọ prison se wanya asam a wokodem ana se wokosra obi mpo ewo ho no ada no na wobehunu se fa ahode ne boye den pa enti anopei misraw migina nyankopɔ mobro ho so misraw se upie akwa adwuman ma wo fa ahode a wo no ehia na ankofiri wonsa bo ho ban na sonson wo ho na abenyini ache mamenya mfanto ho nkire o nano yawada nana agrada ono ana oda sore ye dware ye wo ne fie edresse ye sede ya ope otra ne lazarus emu eka ya abasoi kuntan ena okọ court nanani na se saada no a ne fa ahode ebefi ne nsa anopa okọ a ote lazarus emu no ebo anwumre beye no nan no num no nsia ho no na ote police cabin mu police for car pick up that day bi achire ena na agrada ate me pese we di adanse kire wo se fa ahode eyade ehia hwe wo dan mu se de ahote hwe baabi a woda hwe wo mpa a woda so aduane a wopɛ na wodi baabi a wopɛ na wonante ekro nanso se wanhwe ye na fa ahode no firi wo nsam a obi na be kire wo baabi a wobɛkɔ obi na be kire wo baabi a wobɛda obi na be kire wo ne a wobɛdie enti fa ahode ne bo eden na yemfa sika neto ti mesrew ena no pay upia kwa adwuman ma ofa ahode a wo no ensombo emfa mawo ade bia ebeba wakwan mu dwen ho kwa akire se ebetime ma atwa ofa ahode so a jai mu manenka ade bia ebeba wakwan mu obi obeye na dwen se obegege wo se ebeje ofa ahode afiri wo nsam a jai mu manenka enye hwe manipa nsero enye hwe manipa nkasa usuro enye hwe manipa nkasa wode uye hufo dodo ade eya ye wo ho bema kakra a wode enye hwe uye oba mpo a uye nipa enti mesrew anopai bofa hodie awo no eho ban na da biribi besie ne yebeka kire wo se ene untumi nkofie o obeda police station obeda eye prison adano ena obete masema meka na no pay ase awurade moa wo onhyira wo na oma wo adwene akoma a ubetimi de atemasem yase na wasom se
wo de bɛbɔ wo bra na no Bible kan yo wo say onitifo ohunu amane a ɛbɛba na ɔde ne ho kohunta na ntetekwa ɔyɛ asoɔden ɔfam na onya asotwe bebree manum asɛm nie mane nya wo fɛ mane nya wo dɛ na ɛbɛboa wo wobɛnya nyinkyɛn na wo fa ahodie ɛbɛtena hɔ afebɔ ɛnɛ yɛ dwoada anɔpa yi yɛtu yɛ hofo awie no yɛnhwɛ sɛdeɛ awie mu bɛsi ayɛ na ntɛntɛm so a no yɛnkɔ yɛnim na mamendi kan fa nto anim sɛ ewiem nsakyerɛeɛ a yɛde bɛyi no yɛnsɛm twerɛfo a ɔdɔ sukɔ ɛhwehwɛ nsɛm mu yɛ research team no wɔn na tena aseɛ na wɔn research ne a dawubɔfoɔ ɛka na wɔn asɔne so ayi bi ɛde ama yɛn enti deɛ ayɛka nyinaa yɛ nsusuyɛ ebetumi adane enti baabi bi a wɔ biara no ya na wahyɛ no nso depending on the movement no of the clouds and the weather no ebetumi adane ɛwɔ hɔ enti yɛnhyɛ ɛno ɛnso enti yɛmfa yɛ weather report FM yesan ma wakɔ aba aha ɛyɛ SOMPA 101.1 FM anɔpa yi ensuo agugu na saa nsuo yi a egugu yi no ɛhyɛ aseɛ ɛnora anwumere efiri Benin ɛna na ɛbobɔ ɛba na ensuo no ani kyerɛ esrem nti anante mua na aba nti ɛno ɛbɛma ɛnɛ Ghana ha afana nyinaa awo bɛwom ewiem bɛyɛ nwunu ɛwɔ Ghana man mu afana nyinaa na ɛno enwunu no achie no anopakro yi a yɛ kasa yi no yebehunu biribi a ɛte sɛ wusie ɛne nsu a ɛkyekyere ɛwɔ mpoano mmepɔ ne kwaye ɛso na ebenya nsunsanso wɔ sɛde a wonam a wobehunu w'anim tenten so titiro ɛwɔ baabi a kwaye mmepɔ ɛne mpoano ɛwɔ ɛno biribi a ɛte sɛ wusie ya emuduru no ɛbɛyɛ ɔhankyemu aduanan ɛbɛda no ho de anopa yi ɛwɔ Tarkwa ɛne ne ntamu ha ɛnom awia no yebehunu ensuo ya ayeremo ne suframa bɛyɛ ɔhankyemu aduasa ɛwɔ mu ɛnso ɛwɔ yɛ ntamu ha anopa yi a no wiemu nwunu no ebegyina degree Celsius no aduonu mmiɛnsa na adeɛ kye a awie bɛbɔ no ebepagya efiri aduonu mmiɛnsa ɛde akɔ na duasa ɛsoɔ enti anopa yi sei ɛna ewiemu ɛbɛyɛ ɛnɛdwoadai bɔ ho ban na hyɛ wo ho den na kai sɛ amanebɔ yi SOMPA 101.1 FM yɛ research team no a wɔnom ɛhwɛ ewiemu no wɔnom ne boa no ɛde ma yɛ na yɛde ɛbrɛ wɔ yɛdan yɛ ho aba yɛba yɛbɛkɔ abakɔsɛm emu FM yɛda mu nyinaa ase wohwɛ wo brɛ na sima aduanan ensia abɔ apa anopai nonum ɛho ɛnɛ ɛyɛ dwoada July bosome ne da ɛtɔso ɛnafua ɛnso ɛnɛ ɛwɔ abakɔsɛm mu ɛyɛ mfinhyia duosia ɛnan ɛwɔ July 7 1961 ɛna ɛyɛ topaye mienu ɛkasaye ana ɛtoyɛ ɛwɔ nkran na saa topaye mienu ya ɛtoyɛ 7 July 1961 ɛwɔ nkran no ɛde ehu ɛbai ɛma nipa na ɛtenkran sabra ne nyinaa na obia abɔ ehu topaye mienu a ɛtoyɛ no baako ɛtoyɛ ɛwɔ Flagstaff House baabi a ɛbɛn hɔ baabi a hɔ na ɔmampani ɛyɛ Kwame Nkrumah na wɔteɛ Flagstaff House no ɛhɔ na nɛ adane Jubilee House no enti baabi a ɛbɛn hɔ nom kakra ɛna topaye no dia edikan ɛtoyɛ topaye no dia ɛtɔsom yenu no nso ɛtoyɛ ɛwɔ baabi a ɛbɛn ɛyɛ airport ɛhɔ ɛnom ɛna ɛno nso saa topaye no dia ɛtɔso emienu ɛtoyɛ na saa topaye mienu totoyɛ pɛ aban a na ɔte akonwa so saa brɛ no ɔde soboɔ ɛbɔ opposition for sɛ we die jama wɔn mo ane hyase a wɔn edi saa edwuma no
enti no ade a ema aban na oho saa bre no na ni bre papa nadwen se mmara nhyehyɛdeɛ bi a yɛfrɛ no Preventive Detention Act no obɛgyina so na ɔde akyekye opposition fo bi de wɔn mu agumu na ɛnam so ma ɛba so saa sɛdeɛ ɔkaeɛ no pɛpɛɛpɛ na saa topa yɛ sɛdeɛ meka no sɛdeɛ ɛsɛ toyɛ no ɛnam so ma ɛyɛ ade a nsɛm bebree ɛna ɛsisiiɛ ɛwɔ ɛhɔ ɛnom ɛma nipa pii no a ɛhuboa ɛka wɔn mu na wohwɛ mu a saa berɛ no na atopayɛ toɔ no na ɛdɔso paa kakra bi abɛte na obi akɔto topayɛ wɔ ha kakra bi abɛto saa topayɛ mmienu wɔ yi a ɛtoyɛ akyire ɛno abusuafoɔ ɛba bɛda adi sɛ nafe ɛso ɛwɔ afe 1962 emu no ɛna ɔmampani Kwame Nkrumah yɛsan kɔto no topayɛ bio ɛwɔ Kulungungu ɛyɛ Ghana yɛne Burkina Faso ahyeɛ so hɔ kuro bi a yɛfrɛ hɔ no Kulungungu no hɔ nso yɛkɔto topayɛ enti ɛnɛ ɛyɛ mfirinhyia aduosia ɛnan pɛpɛɛpɛ a topayɛ mmienu ɛtoyɛ ɛwɔ Nkran baako bɛn Flagstaff House ɛna baako bɛn airport ɛnam so ma ehu ɛka Ghanafoɔ ma na wɔn te Nkran ɛne ntamu a topayɛ no ɛtoyɛ ɛnɛ wɔ abakɔsɛ mu nso kakra yɛboa no ɛde ɛbrɛ wɔ enie makan no saa mawie no ɛnɛ anɔpɛ yi yɛbɛfa ana yɛbɛhwɛ sɛdeɛ yakwan so ebesi ayɛ dwodwo ɛde ama yɛn driver ni bi a wusi kwan so adeɛ baako yɛ sɛ woma wadwen ne wani ba ho ɛne sɛ wobɛkɔ aba abɛduru no ɛno ne adeɛ a ehia sɛ wotumi kɔ a ɛwɔ sɛ wotumi ba enti ma yɛn kɔte sɛ ɛnam wo nsa so nipa bebree ahwere wɔn mo nkwa na yɛnhwɛ akontabuo yi a ɛyɛ ɛfa ifiri January ebesi ɛyɛ March honom nipa dodo a wɔn mo ahwere wɔn nkwa ɛnam ka nkwanhyia enti afe 2025 nko a edi yɛka wei ama wo de asua na wahunu sɛ niama yɛ nia bere da bia yɛ kasa nyinaa no ɛwɔ ase na se kyerɛ ne sɛ enkrofo ɛhwere wɔn mo nkwa obi ada sɔre akra fie ɔkɔ akɔpɛ de ne yere ne ne mma bedie ɔkɔ akɔpɛ de ne kunu ne ne mma bedie ɔkɔyɛ a wama ka nkwanhyia nti anɔpɛ yɛ bɔ nka yɛ bra yɛ Facebook no so SOMPA 101.1 FM ana wo de bra yɛ YouTube no wobɛhunu ni nyinaa we yɛ a percentage in change January to March 2025 ka nkwanhyia hodo a asisie ɛwɔ yakwan so afi ɛyɛ 2024 no nsɛm asisi ya ɔmokɔbɔ aprosifo amaneɛ nea cases reported no na 2024 na yɛ 3,405 ɛna yɛba 2025 yi January ebesi March enkoa no ɛyɛ 3,674 na kyerɛ sɛ afe 2025 bosome miɛnsa edi kan no koraa no ka nkwanhyia asi a yakɔ report no ɛno no dɔɔso kyɛn afe mu 2024 no enyinaa ɛyɛ ɔhankyɛmu enso akyirepɔ enkono afe nipa yɛnam ka kwan ho a ka ɛbɔ wɔ mo afe 2024 na ɛyɛ 573 afe 2025 January besi March bosome miɛnsa no nipa 650 ɛna ka abɔ wɔ mo ɛwɔ ka kwan ho ɛno yɛ ɔhankyɛmu edumiɛnsa akyirepɔ ɛnan afe wohwɛ mu a nipa wɔ mo pirepira ɛwɔ ka nkwanhyia emu afe 2024 na wɔn yɛ 3,823 ɛna afe 2025 January February March bosome miɛnsa no wɔn yɛ 4,287 wedi adanseɛ sɛ nipa epira nipa ewu na ɛno no yɛ ɔhankyɛmu dumienu akyirepɔ baako ɛna esiyɛ ɛhwɛ afe bosome miɛnsa na ade toto ɛyɛ afe 2024 deɛ no ho a afe nkwanhyia a yɛ kan nyinaa emu cars a enya saa nkwanhyia ɛno ɛyɛ vehicles involved no 2024 na ɛyɛ 5,783 ɛna 2025
ɛyɛ 6,143 na kyerɛ sɛ ɛno nso no ɛyɛ 6.1% increase ɛna aba abɛka ho bosome mmiɛnsa no ɛde aba abɛka afe dada no ɛho ɛna afe nipa a ɛwuo persons killed ɛwɔ nkwanhyia mu crashes no ɛmu no 2024 na ɛyɛ 609 2025 ɛyɛ 752 nipa ɛna ɛyɛ wɔn ɛwuo ɛyɛ ɔhankyɛmu aduonu mmiɛnsa akyire po enum ɛwɔ afe 2024 deɛ no emu weedi adanseɛ sɛ yakwan so akɔyɛ owuo atwedeɛ mekɔ aba mekɔpɛ bibia bedi nipa no kɔ a ɔmma nti weinti na da bia anopa yɛni abra yɛbɔ dawuru sɛ yɛmma yakwan so ɛnyɛ dwodwo obi a wopi abɔnten sɛ wote moto so wonam fam driver ni a wote kaa mu ni nyinaa yɛbɔ mo nka yɛ sɛ awurade mo mfa mo nkɔ dwodwo na ɔmfa mo meduru na mmom wote kaa n'akyi a ma w'ani nna hɔ sɛ ɛbɛyɛ a nkwanhyia bi kura besi a ebi a wobɛtumi ayɛ ho biribi ɛde abɔ akra ɛne agyapadeɛ ho ɛban ɛne nso road safety tip mu nkɔmmɔdi a yɛde ɛbrɛ wɔ enie abusua midin ɛde OWOAHENE ACHEAMPONG DJ Ken ɛna ɔde yɛkɔ Facebook wobɛyɛ Facebook a akontabu ana infographic ya yɛde ato hɔ yi no wobɛtumi ahunu ne nyinaa yɛnya ahoboa na yɛmfa nonsia kasebɔ emro yɛba yɛde dia aka akyi nyinaa no yɛde bɛtoa wo so ɛnɛ anɔpɛ ama bibia atumi akɔso kama ɛde ama ade akye na ade bi akye a ɛyɛ mu nsɛm ɛna yɛde bɛo ɛnɛ yɛ dwoada ɛnɛ dwoe nso ensɛm bɛn na ɛwɔ dawubɔ mu ensɛm bɛn na edi akɔtene ɛwɔ dawubɔ emu ne nyinaa no yɛnhwɛ ne tew na ɛnkyɛ yɛbɛkɔ sompa fikasiem na yakɔ akɔfa ɛnɛ anɔpɛ ensɛm ahodoɔ a ɛwɔ dwa ɛso na yɛde abrɔ MPP minority caucus to converge at Yoko over detention of Abdul Wahab Hanan. Abdul Wahab Hanan yache no as in say or Yoko for nsem wedi buru na awotwe yamane bail untumi MPA ente MPP ne minority for say ene ombekwa akwakire nsraban ewo Yoko for abobo ano ewo ho enum ahwe kwan ya befa so a yebegyae eye owura no ewo ho enum extend mobile phone ban to teachers invigilators during examination. Education Minister Yewra Haruna Drus or Shen woman suya so ono na eka say or say yensha say yebeboa na a teacher for ene wana suku nkwade etwere social okohwe so no yebema yebesi wo mo kwan say sabre no obi antime mfa mobile phone enko ho no ma ebetume akoso. MPP files injunction to block Ablekumanov rerun. Salam Mustafa say Ablekuma batwa yesi ye kwoto no foforo no ade say MPP for akokoto a ye koje tabo ede atoso ewo ho enum. Bono region ambulance service in crisis, few vehicle left to serve region. Oko Bono region a yesi ade a say ambulance a abande ba ye say mfanhwe enkrofo no ade a say ni nyina tete apansam akaketua bi ena esum omanfo no ewo ho yenkofa kasebo no mra ye ba enadwoi enkomo bebre ewo akire. Good morning. Wafidi ene to sompa FM and TV nebema weni jie ene aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dadwini binachiro sume udi ewnya bema weni jie naketiapa nso kamu ema aketiapa wafidi ene to sompa FM and TV why Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam dina ne kasebo biji sam ni eja su sem dina
Sompa de abama Sompa FM Emakatiapa Sompa TV Emanijie Sompa TV Emanijie Oh, wisdom ni mitie Sompa FM he Sompa TV. Boa, we do so pepepe. Eye nyankopon. No ni wura nipa dabi antoan fo. There was no kasa kan bi. Wa ye antoan fo nyame. Antoan fo dabi. Ono ne ane. There was a boss ne bo she nyina ye amen and amen. Obimpo onipa betimi asa wo bo. Ba nipa agire betimi asa anytime. Oh yeah, time be. Yajini etimi sisa anytime. Onyame o say I am not a man that I will lie. Or the son of man that I will repent. Menye nipa na me utia so wo do abreponi se nyame kasa ya mum ntie ne yie o se menye nipa na me dia tro ena menye nipa nso ena masesa magene ne se nipa dia tro 101.1 FM o nyame nyansa wo de maye no o se menye nipa na me dia tro ena menye nipa nso ena masesa magene de makasa meye etia no kire se wo ne nipa bi edilia Ohene ye trase se sure onipa betimi asesa na gene onipa betimi adi atro enti se wo de nokura taade ekohye nipa bi na se wo ko hu nokura no a eye wo no aye mistake sure efi se na ni kwan se wo de nokura taade ni hye nipa no anche wo se nipa na ma wo evidence se o se nyankopon taade ni bi okay se nyankopon ne nokura no nyankopon ne nokura 101.1 nipa no wadi atro eno no so won cha atro no asesa na gene but o se onye nipa di nipa se ni pedi atro ni pass sana jo e ti se wo hia wo bia se obi a wo ni ba be de Aha ye Sompa 106.5 FM Accra. Nana KJC Company Limited Akoba Simprimo. Anopa nonsia kase bo ebre ena aso no. Nana KJC Company Limited anopa nonsia kase bo ayede bayi. Na secure sanitary pass gina bababa. Ena medima fo herbal center Dr. Tamodaso na wono nso gina tata. Kase boy enam enkran ewo Sompa 106.5 FM no enam Sompa headquarters ewo Kumase eno Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 Kumase Adam Fopa FM ewo Paris France Takwa Sompa 101.1 FM Takra de for Asom Sompa 103.3 Techima Sompa 106.1 Sunyane Sompa 98.9 and Ankranza Sompa 90.7 Doma Sompa 101.3 Decoder So Sompa FM Facebook Live Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube Sompa FM Live it will call your page no so say your Facebook say your YouTube Sompa 106.5 FM one na wa share na wa like page no wa share na wama ensemde Sompa ma akatuapa ye de abre adasa e woni titru enkran ene Ghana ha nyina no wo mo nso anya ho mfaso ye website www.sompaonline.com Nana KJC Company Limited secure sanitary pass ena medima for herbal center Dr. Tamodaso ena ebo ye chidom ensema ye de esom wano pa jedi makotire no ebini Emamu abi video bi ne na mabonte handcuff gu obi nsa yesi wa break jail ne kowe ya wo mo say content creating timpani from fancha won
First Lady Owurari Lodina Dramani Mahama. What the two just say a brand soon say woman yankocho yempom den na video bi ne na mabonte handcuff gu obi nsa yeso a breaky jail ne kowie ya wo say content creating timpani from fancha wo. First Lady Owurari Lodina Dramani Mahama. What the two just say a brand soon say woman yankocho yempom den na amyet media na mo SCC. Ene empomuden no ho no that the so government hospital na no a na ye bompa ya mai wo mo keka won sase ene won manye mu mfaso na Professor Bokpin awabi wosikasam no man tutu mu kirem se Ghana sa 24-hour economy no a His Excellency John Dramani Mahama edi abano ene Ghana beyond ADE no eye pepepe ene ebu akwada de asemba nso se sa 24-hour economy ebini se won mo ton ade na wo mo container assembly so wo ba be yi mpanimfo ntiem na kaswa nso wo mo kasa biem na wo mo kasa wo mo kansa wo mo ye rebranding biso kaswa din boni o magye no Ghana ha no enya asem ke 20 year rebrand city no na obi enwu se kaswa ejina yi ene afoforo eka ho na no pai ya boa no de toawo se no nsebre mu kasa ye boy na kajejesi company limited de wakenkamfo ne triple mine eja pia pam dada anopai mena nimpo akosia ago abowache obetimi afrem yakosia nshira afe yenye bre na ensem no yenti ne nkyiremu na ye hyase e de free viral video bi a ene na momonten ama manfo ahye di aye wo mo start nom na wono macheche e wo Facebook ahodo ne nyina ne se emamu abi ba kon handcuff agu ne nsa na wo mo kasa wo akire se wa break jail na wa ba fie nti wo mo bu handcuff nom ene eho ade na ekowie no wo mo twa mfoni na wo mo de to wiase nyina pakese no so no agentre ha pa ma mpanimfo ani aba ho ena ade akinye wo mo asan ba abonten be kire se no kwasem ni se de ani asi aba ho a wo mo hwehwe mu no anhweye ebetwe ne ni kwan se etwe aba na wo mo ka de akire mpanimfo se we de na ye content creating wo mo edidi agro na wo mo twade kokoto handcuff no kra ye wo mo nua pani dia na wo mo kokofa ya wo mo didi se adwuma no enti adama we de ma mpanimfo mfa ne enebresem na agro na wo mo didi Allah Jane ebe chama no ebe chan heavy okay Allah simple kra Allah Jane ebe chama no ebe chan heavy okay Allah simple kra eno na ache ye no we nene na ma wiase nyina edi ntre ha na mpanimfo bi busa se we de wo mu ni akire na yenkoso saafo ne panchi ewi eno wo mu de abase we de wo be srada wo mu adwana ato ochehene osagefo motiefo de pani se wontiem na ya agoro na wo mu didi ne ko wie no ke ne de wo mu aso ne dodo e wo social media no so ama ani aba ho yes, the chop pack is here. I'm a Ghana police. You know, I am from Swabia. A new concept come here at Enyabanisa. There or the pop be a video say we're getting free Ghana police consent, but a content na don't meet and a banisa. Now, cough look a breath penny video on Jahona on profile so we it's where the IGP. Ghana police and yes say bia ye guma ni mase ana say munya madwuma ye we dey slam esi o che hin so pa Ghana police a chaw my any IGP we dey kutujogu for any Ghana police slam mo fanche ye mo fra na mo yesa ondwane ye nche ne ye ba no mu di create content ke mu nim say be ko viral say e agro no mu we dey mama we dey the slam we dey so pa chaw my pa ready mo manu o ma chaw Ghana fo mo fanche Ghana penifo nyina enim say a police fo penifo nyina na police fo Ghana ha nyina ase agum hu fi ba nye pe sele mo fanche ye mo fra o che hen we dey tu na sisuma eno obeka chiro say some jokes are expensive we no ni kwan say de ya agudie kura eno na mabunu no wono pa ho chewi mo be pa ho chewa mpa wo create content na okase me wo prison metimi adwane a handcuff abanka bagu mensa na chese Ghana police service wo mo abon
omutimi nye wo mo adwuma enu nti na afa de mrante wana wo se ba bia duru ni de se content bi wa who create man bro so enu omo de chop abanti ehwe se police fo ba gi atom ana se ye be kwakwache wo mo a asem isompa edi akire na ye to so no ena first lady Alright, Lodina Dramani Mahama. Next, Waba Penny or Ghana. What in Sambia to just say Impomdi Humediano. A meant now me and my Ariane Yinsemu, and son walk was some quaco pensem minipedium, Namasonesun Yari womu, a brano manyan tientia, ewo ayara sabiani enhwe na yare bimpo ehyasia dua ebewo wo no ye ntwaso ye tuase na watu no preko na first lady wone Ghana AIDS Commission ne abedwafo kabo mu a wo mu ye mpomudi hu dwumadie kasie bi ema adwadifo kaya yefo telafo adepamfo wo mu ye tire obi a wo mu tonsa fra unsa momra we free health screening yanya mamo na sa free ye de mamu yi ye de mamu sere be ya mo ni betimi ada wo sa abo wo na se yare bi e chance ya na ba if se to de bia sa check up na yenye no wontia ne se nipa no kwese o ade we ya che o e ba ya che e na wa mai e na ade na nyini e na abontoa e na ba bedi wawuo eti oba panyini o man Ghana orare Lodina Mahama e de atudua se wo besre se ebra no bra ne titru ma wo mu didwa no na me de me didwa me ni bre me ni adaje e na da be na me sore na makwa hospital e na wo kwakwa ye test ya na ate ho saa e sika seye me to me meko to me banchia wo se me nkwaye test ene wo se kwaye o kwaye wan kwaye a am ye hu se bia bibi mpo sore a am ye hu ne ntemo a wani mra ho so no na age wo nsem obi wo kura na ni BP ne blood pressure wonim se de esitie won check bi da obi wo breast cancer screening ni wonye bi da obi nsusu wo ho a HIV AIDS die wonye bi da chese de obeye bia wonim he eno anso wonam ho santi da ko hu an se to yesi wono enada fomo no eti omba panyini first lady Ora Lodina Dramani Mahama ahye say nyina ye mfa na semhia na ebiti se Mahama kese ya yede abai eno eye dwumadi ebetimi aboa na empomdi hu dwumadi SCP esita ye free ba pani ya wono anso na ye enkransa so mpa hemai ede so a na ye wuram ewo dade so aban ya asabia na no a ye wura akutawansa boso memu ni da na edikan Ghana nyina yi si ho de bompa ye da nyame ase na eno na dade so nso wono mu ye bie ekwawie no wo mu de kura to correction ema ebinom nso kura hyebo de o mbetweme de aboa ama mpotam ho atumpon na de da wakoma so pa ya pomuden erenti dade so government hospital no wono mu kire se nema binom wo ho a ebehia wo mo ebiti se washing machine no mu a wode besisisi etama hodo ya wo mu didi dwuma ewo ayasabia ho na ekwawie a wo mkeka won saase no ama no na assembly ne hyebo se wobedumayo na wode bia to aso na honorable Vasco Obo wono eneye abankrache pani wo ho bra chairman very reverend Abraham Boafo wokasa wiye no na honorable wo mode niema ekokoche ye no wode sei eto ye nsantrofo anim the national day it is from at the head of the assembly no but me who body at the meta ho let me ka se ni see me local government no that na the organize the BNB ma local government ampa ya so ni we volume there ya we e correct ni na no na wa bunya ta ye ma nya fi obia eni mo ye ngo wa mo na ye mo ade so makona ya mo mani na e mo ka so mu nya ye woni mani for the laundry na e condition for children war the what very important because in terms of the provision of condition they have a rainy day on the area to the over now eni a woti ye honorable Vasco Obo wona ye abankrache peni ewo dade so mpotem ho ye to kase bono so ameka wo sana na KJC Company Limited Medimafo Herbal Center and a secure sanitary pass and a ebo ye chidom am ye de anopa no nsia kase bo ye de asomo wo sompa 106.5 FM so na ye to so na municipal chief executive officer de ma ewutu senya is abaton peso so honorable Seth Saba Banini wodi de se de ato nsentrofo nim se ye fra bibi rebranding se kaso agidi mbone wo Ghana da bia kaso obi ediewu obi eche obiti akromfo nie yabubu store ani entokwa asi yabu obi we ewuda abonten chese criminality de da bia
ye brande e kasoa na kasoa eka ho se wo mo de atuturo asem kro na atimu a ehu sei na se se ompa se wo da na wo mo te sa bosoma kotre etu one SOMPA sentro ni kwakwa dema etwetwe nkomo e na ono oboba ni ebo amane se wo mo de tun sentro for sentro for mo moa ye na ye mo de upamfa kasoa ho na rebranding ne mra ne nkasa kasoa ye baabi a wotia ekoyie ensentro for mo na maka ma konkrofo tirim se tuturo asem koso wo kasoa mun sentro for no anso ne edu to wanim se mun sanye dede na kasoa emfa na ntoma pa emfra na moma yentie na no disem wie na onu no kasa wie ne yesremo akirei ye bebo akiremo na emrache bedwani a owo awutu senya east onobo na akoyo okuno wonu nsusu kiremu se wo pese mabu ne wo kaso anya adwuma ye se maburu no nya adwuma ye a ene betimi abo nti wo hwe maburu be ya hanu ene wo hye so betimi abo wo mo e bo sa kwan so ejuma na ebeba ejuma na eba and egususo eba iti omonya abotire se yen kan ya yen ye hwekra me to me emma rough figure but enipa ana imbebuma ya form ejuma within this few months it is nothing less than 200 na yes ranya me empire se obeboa ye na wama yen nyansa no na yetumi ediebie kwan bebre ama ebebrum no nti ana ye He said if you draw and now a baby no be near Juma, I will want show a whole better. Madame say, Allah, on Shra Obibia, Atabe Allah wa Hakbat. We a year and Rashabajani or a Wutu Senya East. Honorable na koyo okuno wano ene kasa ye de to mabunu dem se bema mabunu na nya adwuma ye no manya hotoso etimi ababrabo papa no etimi afo ntuma pa efra no mode osompa asom oman Ghana. Eno ene bema wonumanya akatua papa na adwuma yi a ebinum ani abra ono abo chese mabunu be de ho anya bia ye adehye a wonum wo abu akwa dade ase wonum nso ani abre titu ne mma ewodwom wonum se baabi a wodidi firi wo mu container woton ne man kakra di firi na assembly no wahye se wo be yi di afiri ho woyi ni sanso a woyi wano aduane ne se honti wonum dwana toa wo penso otumfo se tu otoso mienu ke Solomon Asantema wura se wedi ewontu ne nansim na wone mpanimfo nkasa se de beye na sempo won bawe a won bema wo madidi ho kakra ansana won betu sa na mo na won matu sanse ya na emfumtu ekumokra yengane de nukonya mieni menkoye kura omumma koye kura obetra kura 100 is kura na me yaduma na onyansa na wakufi ye ma yonkora ni pani na akwapanko na omumma yenches ni na tutu nsuo to ade tie plate ye nema no ye kufi tie ye wochire ye hapa de abama iskasi no eton de jensi penso to se ya pani nyenti okofa bidia kwan ekanamba isa osa yugu abobo ya na odi apa ten se kitana ni fe ye jomi mai ha me tonto sini nya ado ani mako bibia me ton bi na nsuo to wa ha madaka ni nyina afimi ya ma eno eye ma wonumo abu akwadwom na ate se na wonumo kasai na mampeni John Dramani Mahama sremu sejata Mr. Ababiu His Excellency waye de dodo na etwetwe wani ehwe wonumo chi busasa na pani Yesu maye toso mienu no na wahya ase ya na sese nete ase wono no de ekiri no kura na ya wohira no ma ebubram so na de mampeni awe a etwetwe amanfo aso ne se Obapa Rosemond Oben Kania na ye babeto aba no na woyeboafo soronko edema adaji Mahmoud Bebo Baumia doctor nanso ekokọ wie no pani ya bonidin se wono enemeye chief presidential staffer ewa abankasiem enam saya so ema ne kasa mafo yewura Felix kwa chief osu okasa di fira abankasiem aboso ena wode ato amansen ni mu se maame no kura ansa na ye babeto 2024 aba no ewom se no wodi sunu akidie nanso wode ne nkrata akoye che se da bi watwe ne ho asan wafiri sunu mu na ekwawie no wohunu se kyiniye ena ekata man ni nyina so woni papam enti wode ne tama kobo wo mo de ano enti nyese bia wofiri sunu mu keke wofiri mu no wode ne ho ebedo nkyiniye no na no na mampani so ahye na ni onyamo a sabire wabo ne din se wo meye presidential staffer wo mo epenimpa senior ewo abankasiem na wonu akuro ya no se ye kana asempa de a nka 2022 sei wo hwe test kon ho a na wo ka ho
wo coordinator ewie ekura no wo mo eyi no pani ena edidi mu a kokko wie no so no ma no do no ade ne kokodi wo machi nanso wonya hu ne se wo mo ne ama no embo o my Ghana wo no da chinti no wotwe ne ho firim enji se mampani abonedin a eni kwanse eye nwonwa ensiye ene kasade eno achi abaye sunsum ene nokredi e wona afa enti na mampani abonedin na wozu se wabonedin so no obeboa ma bankese madwuma ayefo na ayenika na aso Ghana fo nyina so ye to kase bonu so His Excellency John Dramani Mahama enchai ena dwumadi efe ne 24-hour economy woda na die Ghana fo guso a odi hu nkomo kire o madwene de afa ho na emu baako ene wo panyina waben wo sikasam ne ntutuemu Professor Bokpen owo University of Ghana Legon na sam ene say wo share sa 24-hour economy policy no a His Excellency John Dramani Mahama de abano ene Ghana beyond aid no agenda no pepepe ena 2017 so ye the program bi baya eno ne ye pepepe eti Professor Bokpen si ye krom ha de ha ye ne say ye fa bibi continuity obi ya ade oba obeba beto aso no na obehwie ni nyina to agu no no so aye foforo ade no so no wo ye na ni de nipa ne chance ne ye pepepe enti amanyofo sa aburo no an omudi ye eti da bia no we de dwumadi ba we se me de foforo ba we ye innovative idea creativity idea so na sa idea kro na na sa adwempo no abanda da bi chance anka ban ne to aso a enkoma na timi anya ho mfaso enti Professor Bokpen say ya ha wunyina no fi say Ghana beyond aid no any 24-hour economy no ekọ nakrana. There is lack of policy continuity with our own programs. Meanwhile, IMF will give us a program. Start with one administration. Another administration comes. Incentives. All of that play a role. So I'll look at it this way. From conceptualization, diagnosis, there isn't much difference in this document and Ghana Beyond Aid. And then the coordinated program of social and economic development, all of that, there isn't much difference. When I say there isn't much difference, it's not like work hasn't gone into this. It's the issues which have been diagnosed. Under the MPP, they said they were going to change the Gorgisbeck economy. What was the Gorgisbeck economy? It was essentially moving the economy from being dependent on primary commodities to more value added and the rest of them. And in fact, and if you read the document and you read the Ghana Beyond Aid and all the others, you can see. Any ye Professor Bokpen na our economics na we financial expert so ono e na ache na dwedi afa won se o man Ghana ye ha wo ano no we ba no betu bibigu anu ahyaze ase foforo na nso na ne dada na ye pepepe de fe ne continuity na na ehia na ma Ghana fa ne ntoma pa efra ene ye wura Ghana mrase bedwafie na no woromokọ asetena no biribinti o mantimi anwe adwuma na wie o motwe esensen etukura de kokko hye senka July boso mene de tosu de du na mienu wonom betena nsam no so na saada no so kura besan se memene da na eno na wonom ahye se ene joy wo mo bakọ akotena se na mom se de nkakane wotena se a biribi so na wo makọ home kakra na wasa ba beto aso ewi ane yapon no se de wo mbetrim pa ne nyina ye se firi na no bantinkamu bi akeka akamu a ewo se wo moyo ni nyina wie ansa na July boso mene de toso de du na mienu no kra anya aduru so ne no na pania wodadom kese na no yewra mama yarega wode business statement no tudwa ewo na wotwe toso nson no wo badwafie ho wo kyerechire mu se wo montena se no juada wo mbetena se ama ebetimi adidi mu ama memere da kra wo masanso atena se ye se de be na legislative instrument line no wo mbetimi aye ebi ho adwuma na atimi amachuo ansana wo mo atena se de wo mo atena se no kra no ebebe na wieye yewra mama yarega any business committee no atena se no wo chese say 55 ministers and ministerial appointment no appearances say wono mo babeka wo mayi ho nsem afi yewra pandit asiama ya wo yamena do awoda Bank of Ghana no yewra Johnson wono so wo mo hwe nanim say wo babeyi nsem bia no e wo badwafie ho eno enso ho bele binum so ho wo say wono mo yahu adwuma na wo mutumi edane edema na ekwawie ehyase na etimi ye adwuma eno achi no wono mo sanso ahwe ni mo say abato komisa wo beba na wono so abeyi bi nsem binuma no ne no donkuma e wo mrase badwafie wo mo ba no deni owura kwa amena afanya marketing so sahene ene de sansemi nso eto so se wo mo mfa no nso enka ho titru ne Ablikuma North aba wonom se won besan so ato ya constituency be se edunkunu bi
wɔnom bɛto akane wɔ ba badwafie hɔ bɛka sɛ ɛnya de a wɔn bɛto ne nato no wɔkyena deɛ efiri soro abɛte bayera homo mu nte sɛ deɛ wɔsi gyina sɛ wɔnom bɛto no wɔn bɛhia nkyerɛmu yie na badwafoɔ no de ho nsɛm akɔ akɔma wɔn pasu asofoɔ ama wɔnom nso anya ate aseɛ yie na ewie no na wɔkyɛ sɛ wɔn nyinaa kokosi a deɛ wɔn abɔbɔ ho deɛ wɔn bɛgye ato mu nom ne deɛ wɔn bɛyi ato atwene no ɛwɔ sɛ wɔn de kɔma mpanimfoɔ na wɔn de kɔ consideration na agya wotumi gye tum na aboa ama wɔn adwuma wɔn yɛ de asom wɔn yi etimi ayɛ sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 and a wuti and ansani humi so abano nana KJC company limited a kuaba simprimo adensi hu niema chance ne yawie na kachi na wobenya Ghana ha wo mo modu wo ho bo na dia danse se na ye nhira obi si me koto cement firi ne nkyɛn ɛkyerɛ me sɛ nya sika foforo sa koto ya dentia na nyame akyira no ɔsi di obɛhyira no obɛhyira no obɛdome no obɛdome no wɔyɛ bɛma ba ɛba adansi ho niema eti nana KJC company limited si yesi busumi foforom abrochirefoɔ amutie me a mo pese mo si dan mato asase a wo po bia ma na koto adansi ho niema ma wo man specific instructions ka kyerɛ ne sɛ ɛkuo ba simpri mu hɔ na koto nana KJC company limited na koto cement no koto iron rods no koto roofing sheet no koto nadoa koto plywood no koto building wires me mpɛ no ba bia enkofa no mi bia megumi so e ma abrochire akora me meka ha na amanya sika bebre no matimi abafie ntam nana KJC company limited na eto nsafre wo se brei na dansie hu niema nyina wo benya free consultation we first generation wona nana mu nyina nsi fie da onu obi a wudi kan a wusie fa ho kɔbɔ dondon na dondon sawo obi anse nana KJC company limited wo bema ba ɛko ba simpri mo bra ne ntufo na yɛnkyerɛ okwan ya mesinfo muwo ɛna free delivery wo depo akɛse wo Ghana ha wo manfo di wadanse mantam dunsie ne nyina wo ho wo bi antimi challenge ne yɛfrɛ ne no challenger ɛba danse hu niema wo yemu alpha and omega na dia ba ko ne se wo bia ne wo ton adansie hu niema wo branches ɛkyɛn nana KJC company limited ɛnyɛ no korɛ period wo branches sin wo bia depo any branches asin wo bia Ghana ha ba bia wo be hu no na no central steel for kobo na baso na mo se na adwuma pa wo bema ba eti outstanding service yamani trailer ya sama ne truck mo amu won kran ne kumase no momfre ɛko ba simpri mo e wo 020 43 55040 020 435540 na wo de meka wo se so mpaka se na wutie no na secure sanitary pass ma ya hotoso eno no sa wo bambo be CPS ta anopa awia ne enumera na eye secure sanitary pass anajo wo betimi ada fom wo bra wani enko fom a na eye secure sanitary pass wo betimi asore anopa akọ wunwum aso wo bra won hwachie wo betimi ashatade fita na eye secure sanitary pass if say no leakages bia ni ba bia na esemu nti no echichi bibia na nonom ne kama na ene te se gel no wonya extra comfort enya de ho bekeka wo ebi wo ha wo hya wo hu ane se afiri wanim na ekowachi na esade no entimi steke papa secure sanitary pass de tare a wontimi nwan ne da se wonya tare wonya de tare ade no so a wontimi nwan ne da gise wo ankasa wo ye ready se ebre na so ntima men sesam ena secure sanitary pass no so wo de hya ase na wo de awie ef se hyem makomaku dumienu eti mu amowo mu flow no say ye heavy say ye light ni nyina abi wo ho ye wo long and extra minty eno nso wo ho eti secure sanitary pass ladies we are secured mu amutie ye e wo headquarters e wo Kumase Sompa 93.1 FM no monko mama excellent cosmetics amu behu no e wo Edum PZ anasa kwada so estate Kumase obi a mo pe secure sanitary pass no monfra mama excellent cosmetics e wo 024 386215 say no one will be ebusa 024 386215 024 386215 na with them secure sanitary pass amaya hotoso proudly made in Ghana eti egusu eka say sanitary pass policy ni ede aba no de echema nkwada na bekoyie secure sanitary pass if say nkwada ne benya protection and at the same time no ye promote Ghana business eti ebekoso mo produce more no ma fanyuma bebre secure sanitary pass medima for herbal center Dr. Tamoda so empomdi akache
Medimafo Herbal Center yetine so ane yasore ayaresa papa Medimafo Herbal Center so wo Kumase Agogo ene ote so wo manfo okam wo nkran ha wo mo kam dog bro bra Dr. Tamoda so bra ene o se maba mensese e wo Pokwase Mayira ho de uduru a wonyira da efise Pokwase Mayira ho e wo nkran ha no Medimafo Herbal Center e bo adwuma eti stroke de wo se wo tu ase wo ba wo maame wo papa wo de hye wo panyi bi a wo bubu dadam a wontimi nya hye why incapacitated no fa ne bra Medimafo Herbal Center na ye nhone ne mu o sisi yare da bia na mesisi wonum aduro bia da bia kwa na aba okwa na waba da bia wotena se a na waso sisi se sisi yare kurante wo yiri bu afu wo kunu bu afu ne nyina no bra Medimafo Herbal Center ne mu a wo kotodwe na ye wo ya yare bia wo sa ema ne mema mo pa wo sa wo ba ye nye o kapre yahwe wawie no ansana watue sika wawie no na waba beda yase eti Medimafo de sa wo pa wo a yanka se tue sika yase bra na yemma waduro papa wo wie na ho atawo no na waba beda yase Dr. Tamoda sunnie eti frɛ no Pokwase Mayira wonkran 0244 774 282 0244-774-282 and 050-072-7215 050-072-7215 Medimafo Herbal Center Dr. Tamoda so ampa yeni brani asia daje wo yare ho ema yare ntina wo fa hodie so sa ema yare eni wonya yagitum se wonyankopon woni ultimate healer na ema ye no de fa ye so ema yare sa eye adwuma ewo visible world ha wo se nyame wo invisible world se wo ba visible world no a ne wo fa ne so eye Medimafo Herbal wo se nyankopon wo ba nipa afam no yesu so no wo fa ye ena yare sa no de ba no so Medimafo Herbal Center so ena wo de afa etibra na ye mo no yare sa no enya na so ye home so ye ba ye beto aso special local food abakade enye aduane ne aduane o ye waduane ne waduane enye nwonwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wadi na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local food e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fe ni local food ne se enye wo mo ye aduane a na wo matentam tomatoes wo apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya bontine aduane edi yenye ni bisa dabi Hajia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyie ahemfo na nanom ahema mo wo motena se no wo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo se momfra Hajia special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hajia special local food pese wo fra eye 024-63-59921 024-63-59921 and that's 059-479-7215 059-479-7215 for not with them. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko ba frempene mo. De wo ton adansi ho nyama no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wo dru US won so manfo bo ndi sa na. Hey papa, US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho nyama dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bi depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho nyama. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, ekuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensem nua ene obi en fufuro yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodwogasi eye bemaba e wo dansi mu. Water cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance roll. Te se bibia e de hye adansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wudu kuka mu a, wo de kodwa free. Akra wuyi kaswa depo ene pokrasi de no kwa to nchen ya wo sa wo bu akoteman Tantra Hill Iron City
amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kwa dankyen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo dade ntam edwu so Accra road from so opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuaba Simple. Hey, Mido, Edrano Pawutimi to Boise, Echichusi, do. Now, so in some media, made the Yars toothpaste and then the brush and the Chimissima Minyahumaka. Same Tina Bokoi, Namedia, my old time favorite. Yars herbal toothpaste and then the brush. Abuame Amase say, Menumsua Nunu, and answer the Asia. Myself, Fin BM. Now, one can some missing iron fitters as Richard Huma. Na Eti brightens. Yars whitening toothpaste and then the brush and the middle shimmy. Until I will see a fee. Na Yars total care gel toothpaste and then the brush in the dear. A bow some buying. The morning and my sham. Oh, yes, and Crotrodo. Yars Herbal, Yars Whitening, and the Yars Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. I was young chamfa. So, what did you two a one cry ha? For Leicester Ghana Limited, I was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yars Toothpaste more who do, and then the brush abajaso, ababoy. Kweku, nimsawaya she. Mekwama nami. Naso ebony shawwa embaso. Malihonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. The film is a condom. The condom then it's not on, but as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. Ani won't here. Passengers to Gumi Kaimi. A Hana do one aircraft. Hey, and this Accra Lily Potter demo. And yet the Muampa. The Sadia, Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send the 2 months and 8 years cano. Miss Mukonesi and Shadam Koye, na Esakakra. Say what Pejam Mama, what you bem. Connection, they would be about the crow. Stroke so dear, what found small. Tessa, I did you one who any dear Siano. Yari Bia Tatia, and Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, who have go? Opposite government school. And then Krahanso, other PM or Pokwase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. Number 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Midimba for Newa. SOMPA TV, Emma Akituapa. Enoa na waka ho asem no ema akatua papa ampa anopei wakatua paso yede wase esanda wase bio se watwen yen na yemo akwa aba no miwura ma no ne Hamas na wono mo kasai abambofo wo ho se de babia ne mekeka kono wo malusu control na eno no Lieutenant Colonel ya wo Israel ho na ekasa se de Israel ne nsakese no eda Hamas atuatefo no esopa na wonuma yi wonuma wani eden na yeto anu wo mato no be se ohamu nchemu adu akununum de wayi wo mafiri ho enti wonuma aka ye nkumankuma na agba ahwete wo bia pe baabi dinitirafa se de be na obenya ne nkwa ede edidim enti enya nwanwa sesei Israel ato ne bo na ase wayi nani ama entokwa no ya wo moto a wonto biu na we wo bo BBC fo amane no wo mo se sosompa mo na mo ka
dodo na ete na mutimikama wo mote ase ye se mfuni a ededa ne de edi adanse pefe se wo madu su ntokwa no enam saye so ama empanimfo edi atodwo eche se wohwe sra adoma na ewo ho atuatiku ahodo ananka wo wo no obia pe baabi edne tirafa wono mo anwane nso no sabre ye kan wo mo atiasefo wono mo nka ho enenti empanimfo de todwo eche se na wonum se aye hwe no enefu abese du num nso nanka hamasefo besa akeka won ho nanso wo mo charge iya nkwankosi ekowie no wo mo nyina se ahye ne se hunti wo a wo hodi udwuma bi na wo akoma pa no kan akoma to yem na enema asesa wie kasiebo no asi ensema yede emama no pay de duma kotene bi ene se wo ba panyi first lady e wo Ghana Oraye Lodina Dramani Mahama e de ato Ghana fo nyen se brano no ya ma ye na nyentie wa yere sabia na ye nkoye check up ni bi mentena ho emma wo nko no yesi ba bi adu no de wo bewu da bi ye nko ntem na atimi aboa ye ntem emamu abi e de hankofo akotwa ne mfoni de ato wiase nyina apakese so na ani aba ho Omo say agro na wo mu die nti wo pampanimfo achewo Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama 24-hour economy ana no wada na die no Professor Bokpena Chena Dwendi afa ho say ene Ghana beyond aid no pepepe di oman ni hia ne say sa aban bi hye bibia se na beboa aban foforo beba no nso nto so na ma Ghana emfa no tuma pamfra de efra no continuity no ene e obapa Rosemont oben kane na odi Ghana mampanin dada ba de akira Laji Mahmoud Bawumiachi Sesei mempeni abonidin se womeye senior presidential staffer ewa bankesi Municipal Chief Executive Officer wa Wutu Senya East Municipality Honorable Seth Esaba Banini wanim mashebetweni owo Wutu Senya East Honorable na Koyo Okuno wo mu dia tudua se kaso agidi mbone da bia kaso wo mu ye rebranding na makaso ni mabanyam na omo behese mabu na gu ho bebrebe a ebi etutura se mebi ne adwumaye no omo so nya adwumaye amakaso afa ne ntoma pa efra ene ne banesa wombe somsom papa na wo somsom papa wombe si adampa na nakwadwojesi company limited na dama anopei ensema yede to awo no secured and secure sanitary pad nti sada ena time ena yede ye adwuma time da so Dr. Time da so say udimafo etiase na wato awon kran ha say ye stroke yade bia fato ano na wonom enhwe wadama ena triple A mine ejapia apamdada anopei mebo bru na medibeshia mame akosia ago abuaje ne mene meba ya ye ntafo yada mo se ye ba ya de Ghana today ebeba besom obia wo de ebata no ho eye ne brand ade ba ko ye 21st clinic for brand eye se wo mo sasiatica yare ena siatica no nitty-gritty emu details de ye enkasa ni nompenu a eni entiri na fa woto ase fa wosirem ekosi wona se ho adwuma no eye 21st clinic ena eye ho adwuma 21st clinic say ron untinet ewo woto ase no a emu ye wo ya na wo na ma no wachia wo pa wo tira sia na se wachia woto no wo ye bema de bankrofo susu se wa ye woto enkrofo susu se wa ye woto free se wo tira sia se no wusi chia no ama ye wo se because omo ye omo to no wo koye ba ye kan tire omo se wuntimi ntira se for 1 month this o gina wo wunnim na obi bisa se na na nchechira ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tira sia woto no ba ko be chia na ba ko so sen ba ko eti se wo be ma bia na wa chia sa ba ka se ade be me wakoye ne to ana na omo se we de ye musuo be ma wakoye ne to ade transgender for no ka hu bia na enti ne bomodian se wo to asentiri na amu achia amu ada na yarefo ama se ye didian to so se wakoye wo tonti na ayesa na nso ye wo to ase no ena ye wo ya wo semu na ye wo ya na wonam a na ase hu suye no bra 21st clinic ne mo eya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omu sa ade ba ko ewo mu ne se wo fa ba bi na adwodwo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne nhwo eye 21st clinic se ye nkran ha Tantra Hill runabout and wo se wo free achimota mo na wo kwa wo ofuro bepo no wo be se 21st clinic ne billboard signboard na ebo ewo wonsa difa so ana wo free amasaman so na eba wo furu suru ho no a eno nso ewo wonsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout
ɛyɛ 21st clinic tema Roman Hill Church n'akyi hɔ Kaswa New Market Obom Road Kumasi ehwa overseas and enu achi sunyane regional hospital first gate no enu ne di nhwanimu ansa na enu achi ade ba ko nso aye nimu pa no eye tachiman GN Bank dandada no mu enu omo wo nkranza Children's Park Takwa Roman Stores Takra de efie kuma number 9 taxi station edu obrekum goso ena oboase for 21st clinic it was 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic still one more sciatica expert
Accra. A brand soon see the Ghana today, Bremo, Ghana today, no, and somewhere for Ghana who you know, near Bohu Dauru, and Sembia Adia him Adia the Cheche wa Ghana, and Yaka was some 80 website, I would do online portals, newspaper, and a trend. And one I call order or man say woman sorry go school. As a man, so Banka would they can the Pepsodent Chaco and answer head bar no toothpaste. Chako na ya combine with that aji wonum no a wo man the case wo say wadwo ne gas nyina da fom midro ene me pese wo ba wo to hajia lunch ebeche me apam woni sheka na kasa ne kasa wo the president atwitwi wo sia wie ansa na wo ne ukunu bebo nkomo ansa na wo ne oyere bebo nkomo wo bra nkomo ne mfa me se wo de fa twitwi wo sia wie try sa de ya make we are about for your bema water for try they making because they want to treat your crown at the Sujin or Numuntin Timinka. Nadia no crano, church one who the eye. One on Totoro. One on Totoro. Never was seen say. And it was so yellow, and the brown green. And you know, crowd has our was sick and the wolf. But what they can't did Pepsodent Chaco to tree. And a Uchi and Oba not one who kissy no. Okay. And our man a peg. Wow. Ena Pepsodent Chaco no wo sana chaco ne lemon ne mint ne zinc no ena e bofa ne hunim ena yeah into what say and dear no pay I will give you half of the kingdom. Dear what have you made bema eh strategy na ba ya wunchichi we say man for Pepsodent chichi we say when you su chaco when you su herba mint be any wonum ahomachi sorry ya wa sorry de